estamos ayudando a personas que lo necesitan y el ver la cara de los pacientes cada vez que nosotros los ayudamos con sus dolores y sus achaques es como suficiente. Veo armonía, buen trabajo y una buena organización. Entonces me gusta ver el equipo cómo se ha desempeñado porque veo un orden y eso ayuda a que las personas no se tarden tanto para recibir una atención. Y sabemos que estamos trabajando con la voluntad de Dios, entonces agradecerle a Dios por nuestra... Yɛtumedi apɔmɔden abrɛ nipa Incluso no pudieran pagar a un médico y mi cuida lo hace posible a través del poder de Dios. na MCGI adwene nipa ho nam Nyankopɔn tumi so ma yerum nyina yɛ adwuma na da yɛka apɔmɔden adwuma kuye kɔso Philippines Honduras hai ya na yɛde ne kakra bi sɛ na kasa nti yɛyɛ enyinasode kɛseɛ so Nyankopɔn mo wane na ho mɔboro mu yɛmma yɛn nsa so kɛkɛkra tumete yɛn ho ase nahirapan din silang maintindihan kami dahil Tagalog or English yung sinasalita namin, pilit nilang inuunawan. Yan mawa Honduras hay ay din so bete yɛn ase kra na watebrafo kasa nti yɛne wɔ mutume kasa na nyina so de kasa yɛ hunu mo yɛ kasa yɛn nyina yɛ ka ne wiase nyina yɛ odɔ yɛne anuanom a yɛka wɔn ho asɛm akyerɛ yɛn ma bibiara yɛbɛkɔ ang mga kapatid na tinuturuan at na-apply ang mga itinuturo sa atin, lalo na po ngayon, napakasarap sa kalooban yung pag-iibigan natin sa isa't isa. Pag kami pagkakataong nga gumawa ng mabuti, i-grab mo. Kumbaga, yung pagod, hirap, o anong gas. Free Philippines ne Honduras hay. Anuanom yɛkyerɛkyerɛ wɔn. Na ne yɛkyerɛkyerɛ yɛde yɛ adwuma. Pagkakataon naman ako. Why not, di ba? Kasi wakunya siya magawa papa ma yung kra. Iba yung na-experience mo kaysa yung nakikita mo. Iba po talaga yung feeling dito nung na-experience ko. Renjidie mo no. Kahit na napakalayo ng biyahe. Adenye na efru wo Nyankopon. Ndi siya wobra ne wakunya. Yehuni. Yeye emwa kasiye ne energia akuma mu emursuwa de kasiye ba hai akuma mu energia ne mpotumi ye no ma bebre. Masayang-masaya po kahit pagod. Efri brand ya no mo je ye ni na ya tenka so no kokora. Me babra se de Y a todos ustedes. Gracias por... na me pese me bo me homo de ne bidibie. Ade ba kwa mbetumi aya ne se me damo ne Awurade Yesu Kristo no bibiara se. Ya damo ase wo nuro apomodine tema ne wo do ne ade nyina mo abeya ma ye ne wo da modan wedi a kire ye. Na okwan biara ibetumi aye wo Nyankopon na konde Misericordia del Señor nipa nchen no. Yapono abuye. No importa cuál sea yo color o religiosa, si podemos aceptarlo en el nombre del Señor. Los hermanos de Midi, que el Dios de amor y paz esté con todos nosotros. Dios nos bendiga a todos. Gracias a Dios. Amen. Odo.
Sumatin po ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat po ng aming mga taga-subaybay ng programang ito. Awurade asomdwe ɛne atiefoɔ nyinaa a wɔtie MCGI Twerɛ Kronkron Adesua no mu hene. Na yɛreturn safra mu sɛ mommra na yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn ne mpa yɛnsan ne yɛsua Nyankopɔn asɛm kronkron. Mama yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn Agya a wɔwɔ soro, wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛda wo ase sɛ daa wobɔ yɛn ho ban wɔ ɛnabɔne a yɛwɔ mu yi. Daa woyi yɛn firi amanneɛ mu. Saa bere mu deɛ yɛpɛ sɛ yɛda wo ase ma wayɛ mu yɛ ɔnepa a wode ma yɛn abere biara yɛbɛsua wo nsɛm. Tene ne nsɛm a ɛbɛma yɛsua wo nsɛm na ma yɛtumi ayɛ papa ama yɛn yɔnko nnipa. Yɛda wo ase w'akwanya pa a wode ama yɛn na ama yɛaba wiase. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn ama yɛn nkwa ne ahoɔden. Agya, wo nkuto ne yɛn da so a yɛnim sɛ wobɛtumi agye yɛn kwa. Agya, yɛsrɛ wo sɛ na wotumi ne wodɔ so bɔ yɛn ho ban ɛberɛ a yɛsua wo nsɛm kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ fa honhom kronkron tenatene yɛn. Agya, yɛn nyinaa mu no yɛsrɛ wo hɔ bɔne fakyɛ ma bɔne biara wahunu no yɛn mu. Yɛwɔ gyidie ne ahotosoɔ sɛ wonim yɛakoma mu abisadeɛ. Ebia yɛntumi nka yɛn nsɛm nyinaa nwie, nanso wonim nea ɛwɔ yɛn akoma mu. Agya, yɛn dadwene ne yɛn haw nyinaa to wo so. Yɛda wo ase bebree Agya, wɔn a animuonyam ne ayɛyie yɛ wo dea. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Ang kapayapaan ng Diyos Ama at ng ating Panginoong Jesucristo ang manatili po sa atin. Muli po, isang magandang araw, isang magandang Asomdwoeɛ a ɛfiri Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo ɛne yɛn nyinaa mu hene na bio ɛma mo nyinaa kyɛn aha adwo sɛdeɛ mokuro mo mmerɛ tie biara motie dwumadie wɔ mo wiase afa na nyinaa yɛnam nkɔmmɔdie afidie so ana platforms ne yɛ akwaneasa ahodoɔ beso ɛde tete atempɔn wiase gyina twerɛ kronkron adesua ɛbrɛ mu na adwuma mo brother Eli Soriano brother Eli nche yakoma wo enuanom yɛma mo nyinaa akye adwo aha babi biara mo wɔ biara no yɛkyea mo na yɛda Awurade ase sɛ wama yɛ nakwanya sɛ yɛmfa ntie ne nsɛm judgment ay na yɛgusu a yɛsom na yɛsom a yɛsom mo ne sɛ monsɛsɛ nneɔma hwɛ sɛ ampa sɛ yɛdaadaa mo anaasɛ yɛka nokora akyerɛ mo anaa yɛkuta adwene foforɔ bi a nagpapayaman gaya nung ibang mga pastor hanggang ngayon pati si kapatid na na dance fo aka sɛ meyanka yi di ayɛ ne me ho sɛdeɛ asɔfoɔ bi ɛyɛ kapwa brother Daniel mmienu nyinaa yɛkɔgye bosia na saa sika no yɛde som yɛnyɔnko nipa meron pang mga full scholars na pati pamasahe at allowance meron tayong ibinibigay. Ito pong lahat ay preschool. Yawa school nkwadaa. Kamusia dia wa kindergarten ne college. Yama wan mo nuyane. Na Yes, was satellite provider. Na milyong salapi. Meron din po tayong mga media nam satellite so ɛkɔsoɔ mea yaso yɛwɔ adɔyɛ dwumadie na ebinom nso nim sɛ yɛde apɔmɔden dwumadie hyehyɛ so yɛwɔ feeding program na tumi adurumia hodoɔ wɔ Brazil, Haiti, yɛwɔ feeding program yɛbɔ yɛnom nyinaa ho ka yɛngyegye sika wɔ abɔntene ara nso na yɛnyɛ mmoa free one asafo yi mu no nkyɛn Church of God asafo no yɛyɛde boa asɔre no yɛnso mene brother Daniel yɛnkasɛ mu nso yɛbɔ kwan yi yɛnkasɛ sika vocation masasabi adeyɛ papa yung alam ko kasing mabuti gawin ko sa kapwa ang isa sa alam kong mabuti ituro sa inyo yung sa aking mataimtim na paniniwala ano ne butaye si mani so ne bɛyɛ nipa nyinaa papa na ade pa baako a menim ne sɛ yɛbɛyɛ kyerɛkyerɛ mu ane sɛ asɔfoɔ wɔnom de saa nsɛm yi ɛsie nipa a wɔnom ka nokwasɛm no nkyerɛ nipa wɔtwerɛ yɛn wɔ Jeremiah 23:30 twerɛ kronkron sɛ hwɛ mani adiyifoɔ no anya Awurade asɛm nie
enipa wiwi amensem won yonkonom enchen no enya wana wiwi amensem won yonkonom enchen no na watwere yin agu twerɛ kronkron no mu akyere ya wa akromfo a wanom wiwi anyankopon asɛm senesan mga kanyankopon asɛm a yɛ no kron nti ana Awurade Yesu Kristo efre asɔfo yi sɛ akromfo ne para sa lahat ng tao sana. Pero merong mga na-deprive, merong napagkaitan, merong mga tao na hindi nagkaroon ng magandang chance para makilala yung katotohanan. May mga namatay na nga na namatay sa maling paniniwala. Yun po ang aking gustong maagapan habang sana ang isang tao'y buhay ay makilala niya yung aral ng Diyos. Kasi meron pong ganun mapapagkaitan talaga. Nasa Biblia po yun wa kwaniya sa nyina mu a waya akromfo owian krofo sika owian Anak ng tao, ginawa kitang bantay sa sangbahayan ni Israel, kaya't pakinggan mo ang salita sa aking bibig at ipanguna mo sa kanila sa ganang akin. Pagka aking sinabi sa masama, ikaw ay walang pagsalang mamamatay at hindi mo pinagpaunahan siya o nagsasalita ka man upang hikayatin ang masama mula sa kanyang masamang lakad upang iligtas ang kanyang buhay. Ang gayong masamang tao ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong kamay. Sa mesuwa bonefo se wuo na ubewuo no ammo no kokko na wankasa nkyerɛ no wantwe bonefo no mfiri na kwan mone so na wanyankwa ene ono obonefo no bewu na mumuyo mu de da so netene a nanso ne mogya de mebisa no wonsem se wahunu nipa bonefo bi waya de bone na wammo no kokko ama nipa no ansakira no wowu a onyankopon bisa ne mogya afiri ho tete no Israelfo no wa wanfo asofo anyankopon de wonu masisi wo se won kasa nkyere Nemma ewo se wan kasa nkyere no ama no amfri na kwan mone so a sa wo bonefo no bewu wo ne boni mu na ne mogya de me bisa no wonsem aronti aya sofo no asede aya sudie ne asede da wasempakani so ayen nkwaje ya de ewuhia bona won buofu no mom kafra se mekasa masofo no nkyerɛkyerɛ ye nada emamubu mfu afise no ne ade a menim ɛwɔ twerɛ kronkron ne mu wonom so betumi aka sɛ na ye kyerɛkyerɛ ne so ye nada asofo no akyerɛkyerɛ wona nkasa adwene na so me de me ma kyerɛkyerɛ me ankasa madwene ade biara meka no efiri twerɛ kronkron ne mu aronti ɛwɔ hɔ sɛ wɔbɛsese ahwɛ sɛ wobu afu me kura wodi etie Nyankopɔn na wala kaming masamang layunin sa kanino man. Na yɛbɔmpa yɛ sɛ ɛbrɛ bi bɛba yɛde yɛni tirimopɔ ne adwene bɔne tia wɔ biara yɛmɛka yɛmfa yɛne yɛ ho sɛ de asɔfoɔ bi yɛ no yɛmɛgyina kwan ho mesrɛsrɛ wɔn a wɔnyɛ nnuanom wɔ yɛasafo no mu nsɛm sika na sɛ yɛwɔ yɛn ankasa yɛmfa so a anaa yɛayɛ sika a yɛn nso yɛyɛ adwuma mewɔ adwuma yɛ bɛnte sɛ asɔfoɔ no a wɔn ka sɛ wɔn nyɛ adwuma no asɔfoɔ bi no keka sɛ yɛkyiwadeɛ sɛ wɔbɛyɛ adwuma yɛ nada
na so osomafo Paul wayɛ adwuma ade pɛ wɔno anano aduane ne de ehia no onwono ntomadan yɛatwerɛ yɛn wɔ asomafo ti dum wɔtwe nkyɛmu mmiɛnsa Acts 18 verse 3 ɛntimi nso meyɛ adwuma na mfaso a menya no me ne me nyɔnko nipa akyɛ na nipa mpempem ɛna enya madwuma meyɛ so mfaso yɛwɔ adwuma kuo ahodoɔ a mede esisi hɔ a menya mfaso firi mu na yɛnom nipa dodoɔ no anim maadwene na ma hɔ nim papa mu deɛ manyɛ wɔ biara bɔne biara ɛna mensi metiri mu pɔn so sɛ mɛyɛ wɔ bi bɔne bi mabrabɔ madwuma me nneɛma meyɛ nyina mehwɛ animu sɛ ɛnam twerɛ kronkron no akwan so ɛwɛ sɛ ɔsomafoɔ no mpo Paul nom kora no wɔ mutumi yɛ nsɛnkyerɛnne no ne nyina akyiri wɔn mo yɛ adwuma ɛde boa wɔn ho te sɛ ɔsomafoɔ Paul ne namfofoɔ Paul yɛ adwuma de twerɛ kronkron no aka wɔ asomafoɔ team dum wɔtwe ɛnkyɛmu mmienu na wɔhunu Yudani bia ne din de Aquila a wɔwɔ no Ponto na ofri Italia ba hɔ nkyɛreɛ na yere Priscilla ɛwɛ sɛ Claudio ahyɛ sɛ Yudafo nyinaa mfiri Roma nkɔ na ɛnam sɛ ɔne wɔn nyinaa yɛ adwuma kronti ɔbɛtena wɔn nkyɛn yɛ adwuma ɛfiri sɛ wɔyɛ ntomadan yɛfoɔ ɛnuanom sɛ mohunu ɔsomafoɔ Paul kora na ɔyɛ ɔsomafoɔ no wɔ na wonyane awufoɔ no mpo ɔno nso kora yɛ nsɛnkyerɛnne nti ɔsɔfoɔ bɛn ɛna n'adwene yɛ adwuma ba bɛka sɛ ɛyɛ bɔne sɛ wobɛyɛ adwuma na adeɛ a wɔn didi dwuma ne sɛ wontumi nsoma awura no mmienu ano nti na ɛyɛ adwuma sɛ ɛne nti na ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛyɛ adwuma pɛ sika da so deɛ Kristo ka yɛ wɔ Mateo nwoma no mu no wɔn mo nte aseɛ obiara ntumi nsoma awura no mmienu ɛnyɛ sɛ ɔbɛta ne baako ata ne baako wontumi nsum wɔ Nyankopɔn ne Mammon ɛnyɛ sɛ woyɛ adwuma nti wɔsom ahunyadeɛ awɔ sɛ woyɛ adwuma sɛ de bɛyɛ wo mmisa biribi mfiri asafo ne nkyɛn sɛ de bɛyɛ wo nkɔ ɛnyere wo sɛ wobɛkɔ akɔgyina kwan ho ne wiemhyɛnfo bea apɛ nipa nsɛm mfasoɔ pɛ kwan a wobɛtumi afa so ayɛ nea ɛbɛboa wo ne wabusua te sɛ Paul ɔka yɛn mpo kyerɛ nnuanom wɔ asafo ne mu asomafoɔ nnwumati 20 nkyɛmu mmiɛnsa mani amere nkyɛmu 30 mmiɛnsa mani amere obi dwetɛ na ne sika mo ara mu nim sɛ deɛ hia me ne wɔn a wɔka me ho no ma ɛnsa yi ano adwuma na mede minyaayɛ aronti emuda hɔ ase mani amere wo biara dwetɛ anane sika ananatadeɛ na mo ara mu nim sɛ mensai na mede yɛ de hia me ne wɔna wɔka me ho nyina mpa sɛ wɔyɛ adwuma ne wɔna wɔka ne ho imbo Paul onyonkofo enya ne so mfasoɔ mede mensa ɛyɛ adwuma nti ɔsomafoɔ Paul sɛ mede mensa yi mo ara mu nim sɛ de hia me ne wɔna wɔka me ho no mede mensa yi ano adwuma na mede minyaayɛ yɛka yɛn kyerɛ Korintofoɔ no
Abrana Korintofoɔ no nyinu nie no wɔwɔ ne mu ntanta no. Ɔka sɛ menni ho kwana menne me ho ana. Menya ɔsomafo ana. Mehunu Awurade Yesu ana. Na nsɛm a wɔka di twa atoɔ ne sɛ enipa bi wɔ musutumi a yɛni nsene wɔ nana. Nanso yɛmfa yɛn mu biara nyɛ biribi. Ayɛ sɛ wɔsrɛ ne a wɔkɔsa yɛtua ne ka. Ɔka yɛn mu nyina wie ɔse na hwan na wɔkɔsa na wɔno ara na wɔtua ne ho ka. Hwan na wɔyɛ bobeturo na wɔni na aba bie. Anaasɛ hwan na wɔyɛ mmoa na wɔni nam bie. Sɛ enipa bi wɔ musutumi bi a yɛni nsene wɔ nana. Nanso yɛmfa saa tumi anyɛ adwuma. Yɛnkenkan 1 Corinthians 9:12. Sɛ nipa bi wɔ musutumi bi a yɛni nsene wɔ nana. Nanso yɛmfa saa tumi yi anyɛ deɛ yɛn ara yɛpɛ. Na mmom yɛpene nneɛma nyinaa so na yɛnsi Kristo asɛmpa no kwan. Hindi namin ginamit ang karapatang ito na umasa kami sa sweldo sa iglesia. Na yɛmfa saa tumi anyɛ deɛ yɛnkasa yɛpɛ. Ampɛ yɛnkasa yɛmfa soɔ. Daso yɛbrɛ de yɛn ara yɛnsa yɛ adwuma. Sɛdeɛ bɛyɛ yɛnsi Kristo asɛmpa no kwan. Ɛnsɛm foforɔ mu no yɛde yɛnsa yɛ adwuma. Mama yɛnkenkan. Ade bɛpem saa dɔn yi mu kɔm ne sukɔm de yɛn. Na yɛda adagya. Na wɔbo yɛn. Na yɛni baabi te. Na yɛbrɛ de yɛn ara yɛn nsa yɛ adwuma. Anuanom sɛ moahunu. Yɛbrɛ de yɛn ara yɛn nsa yɛ adwuma. Enti ampa sɛ wɔyɛ adwuma. Na mo ara mo nim sɛ Kailangan ko at ng aking mga kasamahan. Gumagawa siya ng mga portable tent. na deɛ hia me na wɔn a wɔka me ho nti na wɔn mo nwono ntomadan na wɔn mo atumi anya mfasoɔ. Ɛno ne n'adwuma a yɛti sɛ ɔsɔfo bi ba no ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ bɔne sɛ wobɛyɛ adwuma ɔsɔfoɔ bɛyɛ adwuma a ɔboa ɔyɛ kromfoɔ. Na sɛ woyɛ adwuma anya sika ahwɛ wo ho no wabusua na sɛ ɛma wo nkɔdaada wo nyɔnko nipa na ɛma wo mmɔkorɔ no a bɔne bɛn na ɛwɔ mu tia wo Nyankopɔn. Ɛno nkyerɛ sɛ wosom awura no mmienu. Ɛno nkyerɛ sɛ wosom Nyankopɔn no sika. Awurade na sɛ meyɛ adwuma na mesa so ka nsɛmpa a fa kyɛ me. Meyɛ adwuma sɛdeɛ bɛyɛ me ɛnkɔgyegye me anaa nsɔ me nhwɛ sɛ menkɔbɔ me nyɔnko nipa korɔ no. Wɔ Nyankopɔn nim sɛ woyɛ adwuma wo nso wopɛ sɛ woboa anuanom no nipa. Te sɛ nneɛma a yɛwɔ ne adwuma a yɛyɛ. Yɛabuebue nnwumakuo ahodoɔ no a yɛafa anuanom bebree. Anuanom apem a wɔyɛ adwuma wɔ yɛn dwumakuo ahodoɔ mu. Deɛ mɛpɛ sɛ meka ne sɛ wɔyɛ ɔsɛmpakani, wɔyɛ ɔsɔfoɔ. Ɛnyɛ bɔne ɛnyɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn anim sɛ wode wo nsa bɛyɛ adwuma nyɛ wɔno aduane. Sɛdeɛ bɛyɛ wo nkɔnkɔbɔ w'asafo ma po. Deɛ hia wɔn. Wɔn ahia deɛ. Ne deɛ hia wɔn. Ɛwɔ sɛ wankasa wode wo nsa yɛ adwuma. Afe moma yɛntoa yɛn asɛm ti ne so ɛ. Nimdeɛ ɛfa agya ɔbaa ne honhom kronkron ne ho no. Nsɔre dodoɔ no a ayera wɔn atɔ naadaa mu. Amanfoɔ dodoɔ no a no wɔkeka sɛ Bible ne mu nsɛm sisi so. Akyinkyim nsɛm wɔ mu. Ɛntaaso mu monim twerɛ kronkron ne mu wɔ no. Onyankopɔn ɛnyɛ mfomsoɔ. Akyinkyim no ne mfomsoɔ no wɔ saa asɔfoɔ yi tirim. Ɛwɔ asɔfoɔ no adwenem wɔn na wɔkyinkyim wɔn ho. Ɔsɔfoɔ bi sɛ Kristo ɔyɛ nipa. Wɔbɛte sɛ ɔsɔfo foforɔ bi nso ka sɛ Kristo ɔno a na yɛ agya no. Wɔbɛte nkɔte wɔbɛte sɛ ɔsɔfoɔ bi nso ka sɛ Kristo deɛ ɔno a na yɛ agya ɔba na wɔn kronkron nti wɔyɛ 3 in 1. Yɛfrɛ wɔn onenessfoɔ. Wɔn wɔ nsɛm ahodoɔ pii a wɔn keka no wɔn ankasa mu nso kyinkyim wɔn ho.
ebinom nso keka sɛ Kristo ɔyɛ nipa dasani, ebinom nso keka sɛ Kristo yɛ nyame, ebinom nso sɛ daabi Kristo de nyame ketewa, ɔyɛ nyame ba. Sɛ ne Yehowa dansedifoɔ no keka no sɛ mo si Yesu yɛ nyame ketewa bi. Yehowa dansedifoɔ bu Yesu Kristo animtia, apaawa no wɔ hɔ, nkrataa no wɔ hɔ, yɛbɛdi ho adanse akyerɛ mo. Nanso Awurade Yesu Kristo sɛ, maagya de nneɛma nyinaa hyɛ me nsa. Obiara nnim agya no gye wɔba no, na obiara nso nnim ɔba no gye agya no. Ne deɛ wɔba no pɛ sɛ oyi no wadi kyerɛ no. Awurade Yesu Kristo ne nsɛm yi mu da hɔ. Deɛ ɔwɔ agya no ho nimdeɛ mapa, deɛ ɔwɔ agya no ho nimdeɛ papa no ɛyɛ Kristo. Enti sɛ wopɛ ɔba no Yesu Kristo ho nimdeɛ a ɛwɔ agya Nyankopɔn mu, ne wɔn a Awurade Yesu Kristo pɛ sɛ wɔda no wadi kyerɛ wɔn no, wɔnom na ɛwɔ ne ho nimdeɛ. Yɛne yɛba abɛhwehwɛ mu ne apaa de yiyie ne nkyerɛkyerɛmu afiri Kristo hɔ. Na afei atumi adi ho adanse akyerɛ yɛn sɛ Kristo nyɛ nipa dasani. Yan po ay nakasulat doon sa Sɛdeɛ Yehowa dansedifoɔ keka no, Yehowa dansedifoɔ deɛ wɔnom sɛ Yesu yɛ nipa na akyire kora mo so wɔyɛ nyame ketewa. Yɛn wɔ wɔnom nwoma baako yɛfrɛ no sɛ Cult and Isism. Na Yehowa dansedifoɔ sɔfoɔ yɛfrɛ no sɛ Oswald Sandra ne kratafa ɛtɔ so aduɔwɔtwe baako sɛ na Kristo de yɛbu ne sɛ wɔyɛ abɔdeɛ. Ɔno ne abɔfoɔ ne Nyankopɔn abɔdeɛ kɛseɛ nyinaa hene. Na nyame su akuta noɔ no deɛ wɔn mo nyi ntumu. Na yɛn aboa ɛtaa wɔn nkyerɛkyerɛ akyi ɛwɔ emphatic diglot version ɛwɔ mo Bible nim John 1:1. Ɔmo kenkan sɛ mfitiaseɛ no asɛm no wɔ hɔ, na asɛm no ne Nyankopɔn na wɔ hɔ, na asɛm no yɛ Nyankopɔn ɛyɛ nyame. Na Greek kasa nkyerɛaseɛfoɔ enso aka bomu abɔ din a yɛfrɛ no sɛ sɛde ne mmoa a yɛteɛ ɛne agyinahyɛdeɛ ne adansegye a wɔn mo wɔ. Ɔmo gyina so kentene sɛ wɔn mo twerɛ kronkron ahodoɔ mu na ɔmo sɛ Yesu Kristo deɛ ɔyɛ abɔde a Jehova nyame bɔɔ no, na ɔno na wɔhyɛ aseɛ sɛ Nyankopɔn abɔde edi kan na Nyankopɔn abɔde mu nnwuma edi kan. Na Yesu bra no wɔn asase so ɔyɛ nipa no wɔ di mu. Biribiara ni hɔ bio, biribiara nso nti bio, nti Yesu deɛ ɔnyɛ Nyankopɔn na mmom ɔyɛ Yesu Kristo nyɛ Nyankopɔn ba. Na Yesu deɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ kronkron kɔpem da a yɛwoo no na yɛbɔɔ no wɔsɛ no. Yehowa dansedifoɔ sɛ Yesu yɛ nipa dasani ana wɔ di mu. Na biribiara nka ho bio, na hwɛ nso mfiri ne so anahwɛ ne so nte wɔ tebea bi mu. Na so Yehowa dansedifoɔ nsɛm yi ɔde toto deɛ Katolikefoɔ nso aka ho a yɛn mfomsoɔ wɔ mu o. Ɔmo ne Katolikefoɔ nso nyɛ adwene. Katolikefoɔ nkyerɛkyerɛ ne sɛ Kristo deɛ ɔyɛ nyame na ɔsan so yɛ nipa. Montie Katolikefoɔ ne nwoma bɔma yɛn kenkan saa ko wankrata yi. Katolikefoɔ nwoma ne kratafa ɛtɔ so aduanan. Yesu Kristo yɛfrɛ no sɛ wɔ Nyankopɔn dɔba korɔ. Ɛfiri firi da nkwama mu na ɔno nkuto ne Nyankopɔn ba na nokore Nyankopɔn te sɛ agya Nyankopɔn te sɛ ɔhom kronkron sɛ ɔno nso yɛ Nyankopɔn. Yɛn nyinaa yɛyɛ Nyankopɔn ɛma. Nanso yɛn no yɛbu yɛn sɛ Nyankopɔn ɛma kɛka yɛate wɔn ho wɔ adom mu. Nanso Yesu Kristo deɛ wɔ Nyankopɔn ba a wɔdaa ne ho adi wɔ honam fam. Nti Yesu Kristo ɔyɛ nokore Nyankopɔn, ɔsan so yɛ nokore nipa. Eti Katolikefoɔ deɛ Kristo yɛ nokore nyame, nokore nipa. Yehowa dansedifoɔ nso sɛ Yesu deɛ ɔyɛ nyame ketewa bi, te sɛ nyame ketewa bi. Na wɔnom deɛ ade kronkron biara ni ne mu. Wɔnom nko wankrata ahodoɔ wɔnom ka sɛ Yesu Kristo ade kronkron biara ni ne mu. Abisabra no ɔwɔ ewiase no ɔyɛ nipa.
hwenka ho esonteye ye ne Yehowa dansedifo gidie firi sɛ wɔnom sɛ Onyankopɔn na bɔɔ no Twerɛ Kronkron no mu baabiara ni wa wobetumi hunu akenkan sɛ Onyankopɔn bɔ Kristo na mmom deɛ wɔ mu ne sɛ wɔyɛ Nyankopɔn ba a ɔwoo no korɔ ɛno ne adeɛ na yɛba besua ɛwere sɛ anhwɛ na yɛntumi anwie Yehowa dansedifo nkyerɛkyerɛ ɛne afoforo nkyerɛkyerɛ kyinkyim de Twerɛ Kronkron ne ka na nyɛ Yehowa dansedifo nko ana wɔn gyidie tia Twerɛ Kronkron no na yɛbɛsese ahwɛ wɔ akɔneasa ahodoɔ mu na yɛnim die ne yɛn adwene a yɛwɔ fa Kristo ho wɔ Twerɛ Kronkron no mu adɔ mama menkenka Twerɛ nsɛm no nkyerɛ mo mabusɛm metin wɔtwe ankyɛmu dumienu Proverbs 8 verse 12 me nyansa mene anitie na ɛteɛ na adwene pa ne mu die na mihunu deɛ wɔkasa wɔ ha yi ne yɛ Nyankopɔn nyansa no sɛ ɔsɛ me nyansa mene anitie na ɛteɛ na adwene pa ne mu die na mihunu anti nyansa kasa verse 22 na nyansa no sɛ Harade wo me de free na dwuma ase ne nnwuma fitete no mu adikan aranti yeye biribi papa bi nyansa no wo Nyankopɔn ammɔ akase Harade wo me de free na dwuma ase yene de nyansa no kae efiri ne nnwuma fitete no mu adikan enti onka wɔn a wabɔ wɔn ho bi efiri nyansa no wɔ hɔ ansa na ɛbɛbɔ ade ase Awurade wo me de firi na dwuma ase firi ne nnwuma fitete no mu adikan kalagayan niya noon mga kapatid asa na Onyankopɔn bɛhwɛ na de bɔ ase no na wɔne saa nyansan na wɔ hɔ na tebea no wɔ mu kane ne yɛ tebea bɛn ɔsɛ Awurade wo me de firi na dwuma ase saa nyansan ane Onyankopɔn na wɔ hɔ verse 23 yɛ toa so a nyansan no sɛ ɔde me si hɔ fitetentere de firi fitiaseɛ ansa na asase reba abunu inni hɔ no na wawo me esutire bansuo pii inni hɔ no wanyamfa mepɔ insisi hɔ na nkokoɔ enya maaye no na wawo me wanya enye asase ni wiram ne wiase mfuturo no osiesie wɔ no na me wɔ hɔ bra wotwa abunu ani nkontonkron no ade mununkum sensane soro pintin na ebunu mu insuo ani wa pae denden wotwa pohye na insuo antra na wɔde asase fapem to hɔ no na me wɔ ne nkyɛn sɛ na dwumfuo penin na me yɛ n'adɔdeɛ daadaa na m'ani gye n'anim brɛ nyinaa mu deɛ wɔkasa wɔ ha ne yɛ Nyankopɔn nyansa na adeɛ a wɔ Nyankopɔn nyansa ne ka na ɛfɛ dodo ase Awurade wo me de firi n'adwuma ase emu dɔ efiri Awurade nnwuma fitiaseɛ ɛna Awurade wo me de firi n'adwuma ase Spanish kasa mu no ɛsɛ na Awurade wo me de firi n'adwuma ase na nnwuma efiri tetete no mu adikan Portuguese kasa mu no ase na Awurade wo me de firi n'adwuma ase
na nyoma efitete no mu adikan. Ang nagsasalita po karunungan. Yung palang langit nung ginagawa, nandun na siya kasama Ne wakasa wa hayi ne yenyansa. niyang gawin ang langit. Ebra ne yebo wosoro ne asase no. Na wa ne gyan na wo ho. Nang itatag ng Diyos ang langit, meron siyang kinaroroon ng lugar. Nang siya'y maglagay ng balanto, Okasa fa biaye bi ho. Ebra na wo Nyankopon siesie wosoro no. hindi pa nililikha ang Na owo baabi te. ni ang mga Ebra wo twa. Ebunanim kontonkron. Onyanye asase ni wurem ne wiase futuro no. Na owo ho. planet Earth. Samantalang Empo ansana asase beba no. ni ang mga parang man Ebra yeguso gba asase no. buk ng sanlibutan. Sa 27, Ne ewurem nioma ne wiase futuro bunu. meron siyang Ebra wo siesie wosoro ne asase no na me wo ho. Enti ye wo baabi ano wote. panglangit, Wonyankopon pero nandoon na yung karunungan. esiesie wosoro na kyese na wosoro ni ho bra no wosoro kra nyama ye no. Na nyansa no wo ho menuanom. Mama yanwene saa ne meyi ho. Ipaliwanag ko doon sa Ne wo kasai eye nyansa no. Bekyerɛkyerɛ saa nsɛm yi mu wɔ pampanga. Wɔ gwagwa no. Warmo kubisa me sɛ wobetumi adi ho adanseɛ. Sɛ nyansa no wo ka ho asɛm wɔ mebusɛm ngoma no mu wɔ ne yɛ Kristo ana. Na wɔn ka sɛ twerɛ kronkron no mu no yɛse hyi. Yɛde wɔ baa din sia nan mu. Ɔkenkan ne wɔ mebusɛm ngoma no mu. 8:1. Pakibasa mo muna tuloy-tuloy 8:1 hanggang Ɛbɛsɛ karo mebusɛm etim wɔ twentwe mu baako Proverbs 8:1 mama yɛnkenkan. Hindi ba umiiyak ang karunungan at Ano enye nyansa na etiem na ntiaseɛ ma ne ne so. ng mga mataas na dako sa tabi ng daan sa mga Soronsoron atifi ɔkwan so nkwanta so na egyina. pintuang bayan sa pasukan Na ɔteam apɔnkɛseɛ ho sa mga pintuang kurotia aboboa no sɛ malakas. karunungan ang tinutukoy. Siya'y humihiyaw ng malakas. enti nyansa no ho asɛm na yɛkan. Ɔteam apɔnkɛseɛ ho kurotia aboboa no. Wɔka ne brɔfo kasa mu ɛsɛ Her voice, she ano enye nyansa na etiem. places, by the way, in the Na nenti aseɛ wɔ soronsoron bia soronsoro atifi ɔkwan so nkwanta so na egyina. city, at the Na wɔteam apɔnkɛseɛ ho kurotia aboboa no. Karunungan ika si Kristo. Ba't eka ang ginagamit na pronoun ay she at sa Na sɛ nyansa no yɛ Kristo a wɔn bisa sɛ na adan na edin si anam mu no ɛyɛ hyi. Ana yɛ ɔbaa din si anam mu na ɛda ne soɔ. Bɛka sɛ onua ɛmmerɛ wode mu misa wɔn a wɔnim kasamara anaasɛ grammar. Na sɛ adekodeɛ no ɛni su a ginagamitan ng gender na feminine. yɛwɔ tebea ahodoɔ bebree no ana wɔ hɔ a sɛ adekora no ni su a yɛde wɔ ɔbaa din si anam mu di dwuma wɔ no so. Kasamara mu wɔ no adeɛ biara a ɛni su kɔpɔtee no yɛde wɔ ɔbaa din si anam mu na di dwuma wɔ ne so. Ɛbɛsɛ hanom no nyansa ho asɛm na yɛka nyansa no yɛdeɛ ɛna sɛ yɛbɛhwehwɛ mu wɔ Greek Ang karunungan ay tete twerɛ kronkron de yɛn nsa twerɛ yɛ mu a Sophia. Merong rule ang grammar na na yɛatwerɛ wɔ Greek kasa ho sɛ Sophia. na Yɛwɔ mmara wɔ hɔ feminine gender a yɛde yɛ adwuma. siya ng she at saka her. Na sɛ asɛm no Ganon din ang bansang Pilipinas. ɛhyɛ aseɛ ana ɛwie wɔ letter A mu a yɛde wɔ ɔbaa din si anam mu na di dwuma. No? Yung gender Ne nneɛma ahodoɔ bebree no a ɛni su. probably ang ginagamit nila feminine gender. Pagka ang sa Na nneɛma a ɛni nkuta barima na wɔbaa su no yɛde wɔbaa din si anam mu na di dwuma wɔ ne so. Sɛ adekodeɛ no nyɛ wɔbaa ana wɔbarima na yɛ abɔde foforɔ bi a ibig sabihin nun, yɛde wɔbaa din si anam mu na di dwuma wɔ ne so. karunungan. Kasi kung titignan
Daso na no nkyerɛ sɛ saa nyansa yi nyɛ Kristo. Every say yɛhwɛ asɛm no a yɛsɛ Kristo yɛ ɔbotan. Greek kasa mu no na Matthew 16:18 yɛn ɛyɛ nɔkwasɛm a yɛsua ɛnyɛ deɛ wobɛtumi atɔ naadaa mu ana obiara ntumi nnaadaa wo. Amanfoɔ nkyerɛkyerɛ a Anthony Omayan kenkan Matthew 16:18. Kapatid na Daniel, pakibasa mo. Na benso mese wo se woni Petro. Na wabotan so na mede masafo besie. Na asamando apono remu mfaso. Na edin Petra. Edin sianan mu no ye Petra, ye kasa Petra. Petra, kyerɛ sɛ ɔbotan bo kɛseɛ. Na ɔbotan yi so na mede masafo besie. Na wɔn so ɔbotan no yɛ Kristo. Na Greek kasa mu no ɛyɛ ɔbaa din sianan mu no wɔdidi dwuma ɔsɛ na ɔbotan yi so na mede masafo besie. Na so mo say nyansa no ɔde ɔbaa din sianan mu na di dwuma wɔ ne suntenye Yesu ntinya sa Yesu yɛ ɔbaa. Yɛn yɛ soronko firi Petros. Avesa Peter ne yɛ Petros. Asena mese wo se wo yɛ Petros na wo Petra an wo botan yi so na mede masafo besie. Amon se Petro ne wo botan no ne so twere no aka dada se Petros yɛ soronko firi Petra. Na Twerɛ Kronkron no engoma suafo animdifoɔ mbobetumi adi ho adanse. Petros abotan so na mede masafo besie. Na sɛ Petros ɛyɛ so no kufri Petras. Petros ne yɛ Petro. Petra ne yɛ Yesu. Petra ne gyina ma ɔbotan kɛseɛ. Na ɔyɛ fapem. Petros ɛyɛ boɔ ketewa. Petros ɛyɛ boɔ ketewa. Peter ne yɛ boɔ ketewa. Daso deɛ esi asafo ne si soɔ no yɛ Petra. Na hwɛ Twerɛ Kronkron ne nkyerɛ asɛm mu a Petra ne yɛ boɔ kɛseɛ. Daso yɛ de ɔbaa din sia nam na edi dwuma wɔ ne so. Na mo kasa na yɛ ɔbaa din sia nam na edi dwuma wɔ ne so deɛ na nyɛ Yesu. Yesu Kristo ne wɔ botan na wasi asafo ne si ni so nya Peter. Bakit pagdating sa karunungan ng Diyos na feminine din kahit hindi pa naman nagkakatawang tao, hindi pa naman nakukuha ng gender, nandun siya sa rule na Yesu Kristo abra no wanya na ne ho adi wɔ honam famu no wamma wɔ nipa sumu. Abra no wanya na ne ho adi wɔ nipa sumu no antene yɛ frɛ ne sɛ yɛde hyi adi dwuma na we bɔne bɛ ne wɔ mu wɔ. Amanfoɔ bi no kenkan Twerɛ Kronkron na sɛ enka bi mmoa wɔ na wɔsɔre tia na sɛ ka bi boa wɔ na yɛ mfomso a wɔnte ase a wɔgyae. Wɔrom sɛ mo nte ase sɛ yɛ Kristo moma yɛnsua yɛn no musukɔ. Ansa na wo Nyankopɔn bɛbɔ ade biara na nyansa ne Nyankopɔn na teɛ. Abra no wanya mo asase yi no. Abra no wanya nyɛ ewiase nneɛma no. Abra no wo siesie wɔ so na me wɔ hɔ. Enti no wone wo Nyankopɔn na wɔ hɔ. Ɛwɔ baabi na kyerɛ yi. Ɛbɛkyerɛkyerɛ mu ehunu baabi ano wɔ no moteɛ. Na nyansa no ka sɛ ansa ne yɛbɛbɔ biribiara no na ɔwɔ hɔ. Arade wo me de firi na dwuma ase. Efiri ne nyuma no mu adi ka fi tetete. Yɛne de nyansa no ka.
Afei anuanom ɔma yɛmi sɛ saa Nyankopɔn nyansa wɔ ne hwan yɛn yɛ Kristo na deɛ nsunsuansoɔ ne nsakyerɛeɛ wɔ mu ne sɛ yɛfrɛ ne sɛ she yɛde she anaa ɔbaa din si a na mu na di dwuma wɔ no so nti abra no wanya na ne ho adi wɔ honam fa mu no na wɔnkuta su yɛn ne nyansa yɛfrɛ ne sɛ Sofia nanso abra wɔde di dwuma wɔ somafoɔ no nkyerɛkyerɛ mu no saa nyansa yi ɛkyerɛ biribi saa nyansa ɛkyerɛ biribi ansa na wɔ somafoɔ na ɔbɛkasa na nyansa no ahyɛ sɛ yɛ ne nnwuma dada na Nyankopɔn nyansa no se Luke 11:49 saa ara nso na wɔ Nyankopɔn nyansa no se mɛsoma odiyifoɔ ne asomafoɔ akɔ wɔn mu na wakunkum wɔn mu binom na wataa wɔn mu binom. Na adeɛ na Twerɛ Kronkron no ka asɛ yɛn nti nso na Nyankopɔn nyansa no sɛ mɛsoma adiyifoɔ ne asomafoɔ akɔ wɔn mu na wakum na wataa wɔn mu binom deɛ wɔsoma wɔ diyifoɔ ne asomafoɔ na yɛ hwan ɛyɛ Nyankopɔn nyansa. Wobɛtumi ayi yɛn mu afiri Twerɛ Kronkron mu anaa deɛ wɔsoma adiyifoɔ ne asomafoɔ no ɛyɛ Nyankopɔn nyansa na wɔbɛkum wɔn mu binom na wataa wɔn. Enti hwan ne wɔ Nyankopɔn nyansa wɔsoma asuafoɔ no asuafoɔ no ɛwɔ apam foforɔ no wɔyɛ henefoɔ na hwan nso na soma wɔn mama yɛn kenkan Matthew 10:1 Matthew nwoma ti du nkyɛmu baako na wɔfrɛ n'asuafoɔ dumienu no bae na wɔmaa wɔn ahonhom fi so tumi sɛ wɔntu wɔn na wɔnsa nyarewa ne ahoɔmmerɛ nyinaa. Na asomafoɔ dumienu no din nie deɛ odi kan ne Simon a wɔfrɛ no Petro ne ne nua Andrea Yakobo a wɔyɛ Zabedeo ba no ne ne nua Yohane Filipo ne Bartolomeo Toma ne Togini Mateo Alfio ba Yakobo ne Tadeo Simon a ofiri Kana ne Judas Iscariota oyi no maaye no enso dumienu yi na Yesu soma wɔn hyɛ wɔn sɛ nti hwan na soma asuafoɔ no sɛ asuafoɔ dumienu Yesu na soma wɔn hwan na soma wɔn Awurade Yesu Kristo. Luka yɛhwehwɛ mu a emu da hɔ fan Brother Daniel, Mr. Mama yɛn kenkan. Yɛn ti enso na Nyankopɔn nyansa no sɛ masoma adiyifoɔ ne asomafoɔ akɔ wɔn mu na wakum na wataa wɔn mu binom. Hwan na soma asuafoɔ ne adiyifoɔ no wapam foforɔ no mu Kristo a na hwan na soma wɔn Nyankopɔn nyansa enti wɔ Nyankopɔn nyansa no yɛ Kristo na ɔno ne nyansa ɛnam ne soma yɛbɔ ade nyinaa na yɛ hwan na bɛsɔre atia na obi hunu biara betumi akasa atia na obiara betumi asɔre atia de Twerɛ Kronkron ka ɛwɔ Nyankopɔn nyansa na soma asuafoɔ no Yesu soma asuafoɔ nti Yesu ɔne ne Nyankopɔn nyansa Kristo yɛ Nyankopɔn nyansa na ade di ho adanse nie
1 Corinthians 1:24 the osomafoɔ Paul kae nie. Na wɔn a wɔafrɛ wɔn no deɛ Yudafoɔ, Helafoɔ, saa Yesu yi yɛ Nyankopɔn tumi ne Nyankopɔn nyansa. Nyankopɔn nyansa sɛ deɛ asuafoɔ no sɛ ne yɛ Kristo. Kristo. Ɔmo sɛ saa Kristo yi yɛ Nyankopɔn tumi ne Nyankopɔn nyansa. Na so ha den tine yɛ kan sɛ Kristo yi brafo kasa mu ne yɛ shi. Ayɛ sɛ wɔba di nsia no deɛ ntia yɛ shi ne sɛ na ɛnya na ne ho adi wɔ honam fam. Adekore ne na ne ho adi wɔ honam fam na emenya wɔ ba no wɔ barima su a yɛfrɛ ne sɛ shi. Ye ne kasambra anasa grammar. Enti Sofia anasa nyansa no ada na wɔn mo mpɛ sɛ ɔbɛgye tum sɛ saa nyansa ne yɛ Kristo. Na asuafoɔ no nyinaa kyerɛkyerɛ mu sɛ Kristo ɔyɛ Nyankopɔn nyansa. Na Nyankopɔn nyansa na soma adiifoɔ ne asomafoɔ ɔte ase kransa na wiase reba. Asɛm ne nyansa no Awurade wo medi firi n'adwuma ase. Efiri n'nyuma afiri tete no adi kan. Na wo medi firi tete ntere de ansa na asase reba. Firi fiti ase nti ansa na asase beba no na nyansa no wo hɔ. Verse 24 say abunu inni hɔ no na wawo me. Ensutire bansi wo pii ni hɔ no. Ansa na yɛbɛyɛ nkokoɔ no, ansa na yɛbɛyɛ mbepɔ no. Abra na yɛnyanyɔ mbepɔ ne nkokoa no. Yɛnyanya ewure mu nneɔma ne asase so nneɔma no. Osiesie wɔ soro no na mewɔ hɔ. Na osiesie wɔ soro no. Ɔde mununkum sensa ne soro pintin. Na ebunu mu nsuo ani wa pai denden. Otwa pushie na nsuo antra na wɔde asase fapem to hɔ no. Na mewɔ ne nkyɛn. Na mewɔ ne nkyɛn sɛ ne dwumfuo penin. Na meyɛ n'adɔdeɛ daadaa. Na m'ani gye n'anim bere nyinaa mu. Verse 31. Na m'ani gye ne wiase asase so. Arenti Wanyankopɔn wɔ no ara na asase ansa na bɛbɔ yɛ asase ya ma yɛn. Ansa na yɛbɛbɔ saa wiase atena mu na Nyankopɔn so wɔ ne baabi a wɔte. Na ɔno nso wɔ na asase a wɔte so wɔ. Anti Kristo na yɛ Nyankopɔn nyansa. Ɛde sɛ yɛba abɛdwene ho a. Mpo ansa na bɛbɔ yɛ wiase na nyansa no te ase dada. Na yɛ ne nyansa wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Saa nyansan Awurade Yesu Kristo nyansa da ne ho ɛno ne Yesu Kristo da ne ho adi wɔ honam fam. Yɛnum ne ade asɔfo ne nipa dodo nante ase wɔ yɛmmerɛ mu. 1 Corinthians 2:6. Nanso yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ wɔn a wɔdi mu. Na ɛyɛ nyansa nye wiase deɛ. Na nye wiase atumfo a wɔbɛyi wɔn ho no deɛ. Na mmom yɛka Nyankopɔn nyansa huntasɛm mu. Nyansa wɔde sie a Nyankopɔn de to hɔ ma yɛn anim wɔ nyamansa na wɔrehyɛ wiase aseɛ. De wiase yatumfo mu biara hunu. Na sɛ wohunu yanka wammɔ animonyam wura no asɛnnua mu. Sabi ng Apostol Pablo, ano nti nkyerɛkyerɛmu bɛn bio paa na wosan hia. Asomafoɔ Paul sɛ
yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ wɔn na wɔnyini ɛnyɛ wiase nyansa ho asɛm na yɛka na ɛnyɛ wiase mu atumfoɔ deɛ na ewiase nyansa enwie wɔ biribia na sɛ yɛde yɛka wɔ Nyankopɔn nyansa ahuntasɛm mu nyansa wɔ Nyankopɔn ka ho asɛm ansa na yɛbɛhyɛ wiase ase na yɛwɔ hɔ ma yɛnim wɔ nyam hyɛ na saa nyansa yi deɛ wiase mu atumfo mu biara hu na sɛ wɔhunu yɛ a anka wɔamɔ anim wɔ nyam wura no asɛnnua mu ɛnti saa nyansa yi yɛn Awurade Yesu Kristo ɛsiane sɛ wɔn mu nim no nti wɔbɔ no asɛnnua mu yɛn ayɛ nyansa ne yɛ Kristo ɛnti mese sɛ monte saa no mɛyɛse a ɛneɛ na wɔadwene mu nnɔ wodeɛ wosɔ kanea de hwɛ n'ani so kora wɔhunu sɛ n'ani afira na sɛ w'ani mfira a yɛ na wokata w'ani kora no a wobɛhunu sɛ yɛasɔ kanea na sɛ wokata w'ani kora na sɛ yɛsɔ kanea hwɛ w'ani mu a wonim sɛ obi asɔ kanea hwɛ w'ani mu sɛ w'ani mfira a wokata w'ani kora wobɛhunu na mesɔ kanea de hwɛ onifra ni bie ni bisa ne sɛ wonim ne ma so wonim de media gyina w'ani mu ɔsɛ menhunu hwee anase mesɔ kanea ne ma ne hyerɛ ne kɛse na so no nyina mu ɔsɛ wahunu kanea ne mpo yɛn kyerɛ sampa na ni efira anti obi na ni efira woni adwene biara sɛ han bi kora po sinanim ɛfrɛ n'ani efira saa na asɔfoɔ na wɔ n'ani efira no teɛ sɛ n'ani efira oboa ɛmfa wo ne kanea ne sɛ deɛ se hyerɛn se fa wɔ nhunu hwee danso mɛdeɛ mɛfa yɛn so akwanya megye de sɛ yɛtiefoɔ ani mfirae megye de sɛ yɛtiefoɔ hunade ɔwɔ Nyankopɔn mo wɔ ne na ho mmom bɛhunu sɛ Kristo ɔyɛ Nyankopɔn nyansa ɔne wɔ Nyankopɔn te ansa na wobɛbɔ adeɛ biara wɔbɔɔyɛ ɔne agya no na te afiri ne nnwuma fitiaseɛ ɛfiri ne nnwuma afiri wɔ firi tetete no mu adi kan yɛn ne wɔ Nyankopɔn nyansa na saa nyansa yi wontumi nka sɛ nyɛ Awurade Yesu Kristo ɔyɛ deɛ bɛ wogye ho akyinye sɛ dɛn yɛ Awurade Yesu Kristo na ɛmu da hɔ pɛfɛɛ sɛ Kristo yɛwɔ Nyankopɔn nyansa ansa na yɛbɛhyɛ wiase ase bɔ aseɛ no wɔ hɔ na wɔno nso na wɔ Nyankopɔn nam ne so de bɔ ade nyinaa awesade biara wɔ Nyankopɔn bɔɔyɛ no ɔnam ne nyansa awɔ ne Yesu Kristo so na bɔɔyɛ sɛ yɛka twerɛ nsɛm no anwom ati ɔha ase eti ɔha ne nankyɛmu no Psalms 104 verse 24 Awurade sɛdeɛ wo nnwuma si dɔɔso fa nyansa mu na woyɛ ne nyinaa wabɔdeɛ ahyɛ asase so ma wabɔdeɛ ahyɛ asase so ma nyansa mu na woyɛ wɔn nyinaa nyansa mu na woyɛ wɔn nyinaa wo nnwuma dɔɔso Awurade sɛdeɛ wo nnwuma si dɔɔso fa nyansa mu na woyɛ ne nyinaa wabɔdeɛ ahyɛ asase so ma ɛyɛ no korɛ Nyankopɔn nyansa ɔyɛ Kristo no na so na wo Nyankopɔn nam bɔ ade nyinaa wɔnka Nyankopɔn abɔdeɛ ho ɔnyɛ Nyankopɔn abɔdeɛ na mo Awurade wo ne firi ne nnwuma ase firi tetete no mu adi kan sɛdeɛ mebusa metin wɔtwe ɛnkyɛmu aduonu mmienu no seɛ saa nyansa yɛka no ho asɛm no yɛ Awurade Yesu Kristo saa nyansa yɛka no ho asɛm yɛ Awurade Yesu Kristo ɔyɛ Nyankopɔn nyansa sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ka no wɔ 1 Corinthians 1:24 na so awerɛhosɛm ne sɛ saa nokwasɛm yi ɛnsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛm ebi te sɛ Yehowa dansedifoɔ
deɛ fa Awurade Yesu Kristo ho sɛ Nyankopɔn mo so ɔyɛ abɔdeɛ bi kɛkɛ ɔyɛ nyame ketewa bi bra wɔda ne ho adi wɔ wiase so na ɔyɛ nipa sɛdeɛ Yehowa dansedifoɔ nwoma no sie da yɛdom ne ano yenom baako mu da hɔ wɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ Kristo yɛ Nyankopɔn nyansa ɔyɛ Nyankopɔn nyansa no ɔne Nyankopɔn te ansa no bɛbɔ ade biara wɔbɔɔyɛ ɛno nti na wɔatwerɛ no wɔ nnwom nwoma no mu sɛ Awurade sɛdeɛ wo nnwuma si dɔɔso fa nyansa mu na woyɛɛ no nyinaa wabɔde ahyɛ asase so ma deɛ wo Nyankopɔn de bɔ ade nyinaa no yɛ nyansa na saa nyansa no ɔno ne asɛm no saa nyansa no so no yɛnam bɔ ade nyinaa wɔ ne Awurade Yesu Kristo na Twerɛ Kronkron sɛ ɛfiti aseɛ no na asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn na wɔ hɔ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn ɔno ara na ɛfiti aseɛ no ne wɔ Nyankopɔn wɔ hɔ ɛnam ne so na wɔyɛ nneɛma nyinaa na wankwati no anyɛ biribiara wɔyɛ ɔyɛ mu da hɔ pefee nyansa no wɔno koro yi so ne asɛm no wɔyɛ asɛm nyansa no yɛ asɛm na mfiti aseɛ no asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ne Nyankopɔn na wɔ hɔ na nyansa no sɛ Awurade wɔ me de firi n'adwuma sɛ firi ne nnwuma fi tetete no mu adi kan sɛdeɛ Yohane nwoma no sɛ mfiti aseɛ no asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn na wɔ hɔ na asɛm no yɛ wɔ Nyankopɔn no ɔnyɛ nipa dasani o na asɛm no yɛ wɔ Nyankopɔn ɔno na mfiti aseɛ no ne Nyankopɔn wɔ hɔ na wɔnam no so na wɔyɛ ade nyinaa anti deɛ wɔatwerɛ no nnwom nwoma no mu no mu da hɔ fan Awurade wo nnwuma dɔɔso nyansa mu na wobɔɔ no nyinaa yɛn wɔ Psalms 112 John 1 verse 3 woma yɛn san fa nkyerɛ bio wɔnam ne so na wɔyɛ ade nyinaa wɔnam asɛm no so wɔnam nyansa no so na wankwati no anyɛ biribiara wɔyɛɔyɛ ɛnti anuanom sɛ moahunu ɛno nti mu da hɔ fa no sɛ Kristo ɛyɛ wɔ Nyankopɔn nyansa ɛyɛ wɔno so na wɔ Nyankopɔn nam de bɔ ade nyinaa na wankwati no anyɛ biribiara wɔyɛɔyɛ ɔno ne asɛm no na asɛm no yɛ deɛ baadea yɛn ɛnyɛ Awurade Yesu Kristo di nana mama yɛn kenkan Revelation 19:13 na wɔhyɛ ataadeɛ bi a wɔde abɔ mogya mu na ne din de Nyankopɔn asɛm enti ɛno nie na wɔhyɛ nwera a wɔde abɔ mogya mu na ne din de Nyankopɔn asɛm ɛnyɛ Yesu ana na asɛm no mpo yɛ din asɛm ɛyɛ din yɛkasa asɛm asɛm koraa yɛ din asɛm yɛ deɛ wɔhyɛ ataadeɛ a wɔde abɔ mogya mu no ne din ɛnkyɛmu dunsia na ɔwɔ din bi a wɔatwerɛ n'ataadeɛ ne n'asene mu sɛ ahene mu hene ne awura no mu Awurade sɛ moahunu na wɔyɛ Nyankopɔn ne din de Nyankopɔn asɛm yɛfrɛ no verbo anaasɛ logos wɔ Greek kasa mu ɛnti logos ɛyɛ din ɛyɛ wɔ nipa a wɔhyɛ ataade anaasɛ nwera wɔde yɛbɔ mogya na ne din de Nyankopɔn asɛm na saa Nyankopɔn asɛm no yɛfrɛ no Nyankopɔn asɛm wɔatwerɛ bi wɔ n'asene mu na n'ataadeɛ mu nso wɔatwerɛ sɛ ahene mu hene ne awura no mu Awurade
Naso yemu da ho. Emu da ho fan, yen ye Kristo. Eden de Nyankopon wasem. Naso wase. Wachira se ko Tagalog kasa wono se ya asem. Enti wa ya asem de ni woni su. Wa ya susu ye keke. Wanya maaye. No kura asem ye din. Asem ye woni pa bi din. Wakunu se Twerɛ Kronkron mu fa biara ni wa obetumi akenka na Yesu ya adwene to akeke. Na mo aka wo Twerɛ Kronkron mi se aso ne Nyankopon na wo. Nung 1:2 ng Juan. Sabi sa 1:2 ng Juan, ito rin ng pasimula sumasa Diyos. Di ando na siya. Na Orana mfitia se no ne Nyankopon wo ho. Orana mfitia se no ne Nyankopon wo ho. Na afo be kasa woni swebra ne Nyankopon wo ho. Na no so na wo ya ade nyina. Na wa nkwati no obeside no wakasa woni su. Na wa nkwati no anya biribiara wo yoye. Yanam na so na wo ya ade nyina. Na wa nkwati no anya biribiara wo yoye. Anunti ye yoye enti yetumi yoye ne se na wo ho nti obeside no wakasa woni su. Na wanam ne su na wo ya ade nyina. Osho ni asase tia se nam ne so ne boy. Na wankwati no anya biribiara wo yoye. Every say owo ho. Amanfo ehurihuri trade wo Twerɛ Kronkron mani da so se mani beba mo ho so. Na mo agye etumu se mo ayemfom so Kristo ye Nyankopon nyansa. Na wote ase ansa na yerebo adi biara. Every say mu da ho fan nyansa wo Nyankopon ka nyansa ho asem. Na sa nyansa ne ye Kristo su. Na wote ase. Ya na wona so ne de bo ade gina na yo be kasa na woni wiase. Ana woni su. Nyankopon asem se mano nya han. Eti asem bi wo ho na sa asem biara ni ho. Arisa asem ne ba ya ansa na. Han ne bo se nya han na ye han. Na yo be kasa Kristo biara ni ho. Wa kasa Nyankopon nyansa biara ni abra han wo ho. Botayenta ye wo nyansa ne se Nyankopon asem no aka. Ye wo wiase bi wo Nyankopon asem ne kan ye. Se wo hunu biribi a ya ba, wo hunu biribi a te ase a wo Nyankopon kan ye nintira. Na Kristo one wo Nyankopon nyansa wonam ne so ba de nyina. Hebrews 11 verse 3 no anoma yenti. Gidie na yede te ase se wiase ahodo. Wode Nyankopon asem na esiesie ye. Amen. Mama yenti ase se ewiase no ayetimu no. Emu ade nyina. Yede asem logos Nyankopon asem na boye. Na de nam ne so ba de nyina ne ye nyansa. Anunti nyansa ti ase dada. Na we abeka kire se woni su. Ya bon dada ade wo ho obetumi aka se woni su. Emu da ho ma wanam brother Daniel ani mu da ho. Sinasabi o anumang bagay ay hindi ginawa kung wala siya. Ang sabi po sa Juan 1:3. Kaya nga sabi niyo po, alinman sa lahat ng ginawa. Na wa nkwati no anya biribiara wo John 1 verse 3. Sa pamamagitan niya, ginawa ang lahat ng mga bagay. Mahirap na po itong Anti wanam ne so. na Eli. Na wo ya ade nyina. Dine so bedane sansem ye ne ebutuo. Sinasabi na De watwe no wo 1 Corinthians 1:24 mu da ho fan. Ase ono ne Nyankopon nyansa. Wona wafra wo nyina Yudafo ne Helafo Kristo wo Nyankopon nyansa ne Nyankopon tumi.
Anti yen ya adie bi a dahil diretsong-diretso naman po yung sinasabi ng Biblia na suhetado nung lahat empe kwan bi nane ni po pinabasa ninyo ng mga talata, kapatid na Eli. na twerɛ nsɛm a yɛkenkan yɛ nyinaa brother Eli ne nyinaa edi ho adanse. Wɔn mo keka sɛ Kristo nye Nyankopɔn nyansa na wɔn sɛ na Kristo kura ne wiase efiri bra yɛ bɔ ennioma wɔn sɛ bra Maria nyin sɛ no nkwa na Yesu bɛba yɛ na da bɔmfa nkyɛn me nto nhyɛ wɔ biara so na mepɛ sɛ me ne mo kyɛ sɛ bɛbue mu adwene mu ana na sɛ ntumi mue wɔ adwene mu adwuma aseda nka Nyankopɔn na sɛ mue wɔ adwene mu deɛ ne yɛhwɛ ne wɔ yɛbɛtumi ayɛ sɛ Kristo wɔyɛ Nyankopɔn nyansa ɔne Nyankopɔn nyansa ne Nyankopɔn tumi na ɔne Nyankopɔn na wɔ hɔ firi na nnwuma mfiti aseɛ Awurade wɔ me de firi n'adwuma ase ɔne agya no na ɛwɔ hɔ ɔne Awurade na ɛte aseɛ firi ne nnwuma mfiti aseɛ asa ne nnwuma mfiti tete no mu adi kan ɔne agya na ɛte ase wɔ daa nkwama mu ɛno nti daakoro Nyankopɔn yɛ adom a yɛne mo bɛkyɛ nimdeɛ ɛfɛ Awurade Yesu Kristo ɛfiri sɛ ɔse wɔn a wɔbɛhunu no ɔno yɛ wɔn a wɔbɛdi kan ada no adi akyerɛ no adiyisɛm nwoma no di ho adanse sansa no bɛbɔ ade nyinaa no wɔte ase abɔdeɛ biara ma yɛ no wɔ hɔ na wɔn yɛ gya no na te aseɛ na twerɛnsɛm no kora bɛma wo ho adwiriw aseda nka Onyankopɔn sɛ moafiri aboterem atie moasere pɛ na yɛne da soɔ no sɛ mobɛka yɛ no ho wɔ yɛn dwumadie nyinaa mu aseda nka Onyankopɔn na ansa na yɛbɛpɔn yɛn adesua no ma yɛmfa aseda na mpaebɔ mmra Nyankopɔn ma yɛn na Nyankopɔn ase wɔ mpaebɔ mu. Awurade yɛn Nyankopɔn yɛn agya twɛde mpɔn bio wɔyɛ na Awurade Yesu Kristo din mu agya abra yɛsua wɔn nsɛm awie no yɛda wase wɔtene ne nsɛm a yɛsua firi wo nyinaa agya yɛda wase bebree sɛ wayi yɛn afiri amanneɛ mfomsoɔ ne amannehunu mu yɛnim sɛ sɛ wɔrenya yɛn hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnyɛ anidasoɔ akɔ nkwagyeɛ mu agya kae wɔn a wɔtie dwumadie ka wɔn ho na wɔn akoma ne wɔn adwene mu atumi abue na wɔn mahunu sɛnea ɛho hia sɛ brɛ yɛ ho asɛhyɛ wɔ tenene aseɛ agya yɛsrɛ wo sɛ frɛ wɔn na yɛn nyinaa yɛatumi abɔ mu asom tenene kwan so yɛsrɛ wo sɛ fa wɔn di dwuma sɛ wakondeɛ ma wɔn adɔfoɔ Awurade yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn nyinaa so yɛsrɛ wo sɛ mmerɛ yɛn ho daa ne da nyinaa tenetene yɛn agya ma w'asɛm nhyeta anso nnipa nyinaa so abra yɛpae w'animuonyam mu aka sɛ agya Onyankopɔn na wabɔ yɛn na wafrɛ yɛn nyinaa agya yɛda wase bebree ɔyɛ agye nkwa The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Amen.
walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos sa mga nasa mga langit. Mamayin na yan isang kadang kwado ay free na Jawas rinchen. Adamong kwajia ni ayarese free na Radi Yesu Kristo. Ne honhom kronkron mong kabumu. Eni yan nyina mo hinesisiya ni dani denyina. Amen. Muli po kaming nag-aanyaya sa darating po na August 14 ang ating namang opening ng Mass Indoctrination. Sana po'y mapaunlakan ninyo ang aming paanyayang ito. August 14, araw ng Monday, alas 7 po ng gabi, Philippine Standard Time. Pag-aralan po natin at matuklasan ang mga katwirang sinasabi sa Biblia tungkol sa mga kautusan at doktrina ng ating Panginoong Hesukristo na dapat na matanggap ng isang sumasampalataya sa Kanya. Sana po ay muli ang aming paanyaya. Mapagbigyan po ninyo kami sa August 14. Yan po ay Monday, 7 p.m. Philippine Standard Time.